tie onyame asɛm na ansa na tie onyame asɛm no yeni aba bi wɔ ha awurade mo sra ahyɛ ne ma na ɔbɛto dwom baako agye ɔkasafoɔ ne taataa na yɛnsɛm mmra no yɛn nyinaa yɛto ansa frɛ yeni aba awurade asiesie ne nyame mo sra ahyɛ ne ma Say, say, yen call a radifie. Amen.